we esi wo wawase na wawase no wo Afija Kwabre South ewo Asante Mantem ha na dedi kan no abrante no echese de okoko no enwuram na ochese eye abrante na je ne mpena no eno achire no osai dana no se enya no kre na nchemu nso de kromafo ni bi na etete ho echese enano ya wada no ana abrante ya wayira yepeno akwasi bandahene wanyamfinhia aduanan wotwe 48 na kromfo no bomode se omkwakwohwe no tomko enwuram na se owura akwasi bandahene atoa nanan wonse ado a omuhwense nchene echese wawu no na omudi sikan na edi awo wona na se obidi awo wona several times a se odiawu nti enum no na ade chiye no omba kromu amu eka ho ache omudi ho abobo ya ena kopie mu ye piada no anopa no owura bia ono oye betwani na djuma odia ye betwa otwa be ewo mpatam ha na ne din ede adusai kojo ana kojo adusai ya bro na feno desco wanya empinhia no aduanan num 45 years na wawo mama akomako enwotwe obia ne maame na mpremprem ya no mienu na one omame etia tese otia wade ase ya one omame no etie na ne ba pani kura na one omame etie mpremprem ya onya wade ne de emienu ne ba pani na di mfinhia ensia na de otoso a otwato kwa na di mfinhia miensa na ono na tisi amikata police for ekro ni mu a otwa ba odisa nya bransem na ade chi ifiada no anopa na nsem ne beto odwa omobo edi ho abobo yae ana branche no obi ehu de sa ba ni tirim wasa buwura ono ankasa ne nanadem ne nanabema a ono so wadi empinhia no aduawa pinsia 86 eye ne nanabema opani kwabena kroma obuwura ne dem ho ana chese odisi kasa si ni kwachi a abranche sa wo ne nanaiku no kra yese awahosem ya no asem a ogina so a odiku wona nan nyina chese onanana je sebi ne bema ade akoche obi ya tese enanso ama je ono ne bema awu owie na na otagburu ho etebi sa benchen ho a ne de ye nipa foforo efi a entese enye na busuani ono so no opani a otimisa kokun ho no so ne yefe no opani teacher Kwame Kwache ono so adi mfisia no aduas song of 78 opani so wo yire wo mawo abranti anaso opani asa akoto no nifi won so anso akukunu ya na eno na yesabusa na o kire ne bema na ani na no entifri ni nsem no sa opani no na ode ne sa bema no ede koma no enso no ekro no eni mpanifo mokromo nyina ebo pus kase obi a wangu makoma nwotwe ya obi ane ne maame de edi enti na wo kase obi ajo obema afri wonsem enti na eno na koye asemu a ewo ho enti no nkofo no mokromo wawase ase no enyina bu twi ebe piem wo wawase kuro mu agese na aya asefin omo ye ase nkomo echi no nanka omo de omo sa kekaka no enti namso ama omutimi kopiem ewo aposifo a ewo ankase na asambe maya owo wawase ono yefe no onabo endus mensa ona timi bom odin agese ofra aposifo a be omo ankase ombefa no edi omo abranti ekoye na satam na abranti no waye mre kakra suspect na efe no kwadwa di se no na waye mre nti omuka ho na omde no ekopiem aye ankase hospital nanso satam no na empanifo ye owo musika yi no na omunya entoa na nanom wonse num nya nwuye nanso no emra omkopiem wo hospital na ade echi kwasi ada no na empanifo nyina etim ejeje mu na ye bebe aso ase ewo ho no na ye kote se na owura na odi kai ko owu wo enwura mu na ye fe na kwasi banahene no abranti ya ye fe no kwadwo di se ya odi anya abranti mi nyina no asem okai ni se na downfo no ene sa abranti no na osondaye na wajen ne yire afinisem osonda na se o fa ne yire se nya asem keto a se wanhwe ya na wanyina mfiri ho a obetimi daye ne betimi abam because said na daye no so ye na downfo esi ebutu ne yire so na ofa no na sa ya dia ehu ye pa
no o sorry ba ya na je say o bo modern de na de ne kopie na betwam honum enwuram honum na che say o fa na chi disikai wo ne kwaji ono no buhwie na o hwese de na o si abu ahwe na o hu se so wan twanso ansa anwo wo na obetimi asa de nkakra sa aba na senka wa sa be bala eto bo modern say obetimi awo na se de be ya obetimi akudu to a na no anani ko twa usi be hu se abrante na wu ento otito no o sa to aso de sika no wo rough ema eno akire no owura kwasi banahene a wagin fihia 48 no etimi etwa na namo ensi edo ana che so wi obawo pana no obetena krodu animu a che se ade akire no wanka bibia nsa nhemu no esa kan bi mu a osa kokum ono ankasa na bema na osa kokum epi bi etwa so pani bi wo ha ono so no nya fihia no 78 ono so no wakuno na we nyina mu no we nyina we no enka mrante ne mabawa okumo nyina bo twikra no senka omukwa rashe no wan san anunu ho osa yen hye sika ne kra no osa de kwakokum asa opani kwankwa che na wadi finhia 78 no osa kwakopa ne yire nso asa kuna kan ho wo fie ho na disika ne kona ko etu akope papa ne yire kunu no ana mpanifo no ni nkomo fo mrante ne mabawa no eye wade so omutimi koso ni mo a omutrim no hwe ho a omjesika na efini ntem ana omdo ohun sake kan kakra na chesa sambe member yin so bo modern a ono so ko fa posiform ho eye ankase edi buy because ankase no na eye principal ben wo waso pa na omunyina so hye kwabri is police command no ensem entisi aminu kasa de omoyi abrante no afi hospital because na ne ho aton kakra ama iso akodi eye ankase posiform ensem a omo so hwe akire abo ede command penform wo mampontin anase kwabri is police command no ensem entina hye say osun dan na ohunu say nadamfo no ene ne yire eda no ena odada nadamfo na adin ko wi no koku no okunu wi na ba fie ono be kunu na ba ma se na ba ma na age ono ne ba ma afiri ni nsem endo da kokoma 78 years old man say na ena enkwada nwatwe no seso bia ne maame sanete okonwe mo na osun dan na damfo no fa ne yire no o kire se de na damfo ni si fa ne yire no ono akasa no fi se onye ne yire ni tran no ontimi emfa ne yire no kra ma ne yire ni ji ho saada na damfo no de na ofa ne se dan ni bamu a anhwe ne yire no ohuna ni kra wan tinteso a ngunu so a wan hwe obefa esika na se ababi de aboni tirim se on